so amasika ekope na IMF no de abre yen ene ositwumo wo ha fi wani kuraje satanka sirini a wasama ne tamfo nsuo no no governor da IMF bank na no onyini ni ba ku sei emunsemu betie bi na deputy energy minister eyowura Andrew Ejapamesra ene wakasa na wotrese nsema ye titie se gold for oil no sei asamedemem bia bemu a ehon sankaye etwaguo ene wose na medemem bemu a enfumso ohone sei esanse wono mo bomo so ye adwuma ama ne yehwe no ye nsaka ne ntentem to ohune sei enya ade abone bia ewomu Owura Kwame Dwanso ye mranim ni wode atodwa ekre auditor general ne attorney general fomienu wo so mo nko mo humom na wo mo adwuma so mfantu ketasehye proye kankan any dream diase na Owura Adib Sani so security expert na wakasa ye wo bokoko se Ghana yenya hweye sansa sankese eba franka ensi so na entokwa ama ne muso obokore ne mpotama ene asomdwe ni hwano no empanimfo enhwe enhwa no esanse sade ekosuei etwatedom ebetimi de wo ho agimu a ebia ne ehu na chi nanso worm ebeye na hopanti ese ya hweye ewo ho Arafo we your main musem ye wi ebekwa ama na nsem na America mampani Joe Biden ena na dokotafo agebre akwahwe papa na doso na woso no ne nyina ne se woni tirim so obesen akomampani adwa no ni mprenu nsuo na broni wahude ma broni danso che bibini na broni bekwaso aye broni ma bibini akwaso aye bibini wonu ma kwahwe na pomoden sampani ampa wo betumi akobiom ana wontumi nkobio mom so obetimi akobio madofo ensemi na yaje bread on hwere ba ko eda ya ni muyi na ya de somo na nafofo no Gloss Spiritual and Herbal Center na nasi tutumika na fa honhom nnwuma ni nyina abada no na nwanwade a wo yeso ye bafua adwuma kuo bi a insurance company wo mo pa adwuma ye fo ne onum aye adwuma sa marketing executives anu nti wo free se wo betumi anwa ebre sem wo ne ye de ho nsem pa betim atuda Alahaji City Bay osi glaucoma ne cataract ene huhumu yade awodo eba oso a honam ani kura wamfafia ne yade niema bia keka nwase betu Isaac Paint yana obema wufie no ho atwagu Cambridge SHS ehọ na akwa ya nkanye se replacement aye ba wi Swift Go enu ye ti ase na ma ye didi dwuma so set na weekend jai Dr. Frimpong Manson wase bra na nubra na ama na nan didi dwuma no enu an odidi dwuma Entrance University College of Health ose bra na 2022-2023 admission gusu aye first year form New Engineering Works enu ye Master Jones ano ubi bia fa air conditions hono fa kodano Dr. Samuel Magachi se magania magachi ni hu amaga hoho Bomadi tutumika kwa micro kani police asunhwe ni mu abi National Savings and Loans sika nwasam wode kura ne baby papa Emsel Construction Company Limited ya beboa wasi ade yi akwan atoto totas de amount Skin City Laboratorium ono na me skin twaguo ya skin ye fair ya skin ye beautiful na lofa tablet na suspension aye malaria do tatahwea to Binko Pharmaceuticals wode abadwa so no asomfo yeje bresi adwane yesomo yeme the finance minister Afia Achia Brodia aka Medibe wo mene menuaba nana amaboachoa Ajikwa FM yebekimukwa Ajikwa FM ani die kwai so ye de nsam ni ntwemu eto amoso aye boko central mrashe bedwani mama yarega na ekasai wasise se die motion enne wode akwato mrashe bedwafie se tie nie na abisa ne so agefo bo so de to so dun so mo motion na ne san a ochemu se nrada ena o man photo sanfo kenofori ataba fie ho na wo besa ne nsemu ni nchechemu awodo edifa domestic debt program eka
debt no kwa na mpese me boso ho ade ho asem beto dwa na se de mrahye bedwafie nhyehyɛ ne ntotoye no etie no okasa wie sa fiti nade kro no na ade tia so no mfra ase ebobo nsem no ho na motion ode akoto nyina ne se wo makanofori asa so ate ne se won tumi freti kope emfa sa ade ne nya adwuma so de beye adwuma ade se fiofo atoso aba ama yenya dodo anya kuma ana won nyina ade akobenkrom ansa na won mahwe no matoto woniema se kanofori ataya so brachie se wonfa ma na de wo pe en wo beye onfa mfafio ma fiofo nhyira so emmonto nsuo mfa ngusu a na kire se wo de mra no ahya ne nsam emra no so ntumi nhya ne nsam da oye fotosanfo e wo sa ade ni beto fio na mra hye bedwafo no scrutinize ade no wo mu wrawra mu doso mu frichi mu na wo gina eye Public Financial Management Act so ansa no beji atumu a wono magi atum na wo kan se wo kan ne ade a champanifo se wono afale motion na motion na wa fale no eno so ye mra kona na wonam mu enam so etu nanam a ewo so wotuo yenko na yentie mama yarega. He knows that if he should come back to parliament, definitely we on the minority side are not going to accept these ordinary citizens. So they know that we will reject that, and he must bring it, because I'm going to file a motion to demand that the issue be considered by Parliament. And Speaker indicated today that he's willing to accept motions, and we must look into this matter. And I must say that those who have these bonds should have gone to the courts. They should have challenged the authority of the finance minister to seek to coerce them into trading in their bonds for reduced coupon rates and deferred payment dates and etc. Arafuo eye mrahye bedwafie ena sabre boko central mrahye bedwani mama yarega yete se okasafa wo mai fotosanfo kanoforiata enran nsam ode kwato dwafa domestic debt exchange program ho en wo tesade a chise ne motion so wa file se tie nie motion ni dwumadi a ekodie ni se eboa amamra no awie peyo esimra ni pi eseneta afa ho amakanoforiata wodi ade na ba mamrahye bedwafo ado so ho na on baji atum o maji atum so on beto so aba o mato so aba ni nyina ye nhyehyeye a ensem ye ti wo modidi dwumaso ene ye ti se wo kiremu Ebisopo ye to akase ne so na mrahye bedwani e wojamma adehia wonom ewo Obuase West abato mpesua so e red manyamfo kwaku agiman kwaton na papa yi wodi adesre e to aban anim sa ban ene de kwan so we die wo sre woda Sagana sika ya wonom se ne basa wonom ye ntotoya ensem fata de broni beka se unnecessary spending no abano enhwe na onyai eno ne ade ba kwa ye betimi aboye na economy no atumi asenja ne nan so esanse ketua bi na wona seketua no boho ban a ebebuo yem akuraw achense ebi awukura kase na asode awudi we fa ha utu we fa ha ye ba bi ekono enhye da nkoye dwuma bi emfa so bia emfirimum na wokasa na woche se Ghana economy no emprepren no ejinamna bofo no ye anso ye ne se ejidwansa ekogumu a hwan na esi amene mu akwakofa aba na chese nneoma side am man Ghana enti wo sre pa sempanimfo hwe na wodom enye ntotua na woka na wo twem sem emprempren ya no de economy na ye se ye ni ye no de hia sese ye na nye bi ni sa debt treatment no mo ka ho asem no de hia brosa enu ti aban ne hwe na onye de hia na bra wo kasa e wo mrahye bedefie ni nyina na ye bra ru akanofori atakokasa ye edifa domestic debt exchange program no ho na no si pepepe ensembisa ene chese nsema hodo obanfo di tu dwanom eno no so de no se na sam no de eye tie wo sre empanifo se ade ba kwa wo ye betimi abo ye na economy no asanso anya hodin bio ene se sika wodom se de basa no wodom betwa so amana si wodom e basa de ade wo bia na e bo ho ban. We are never going to address the problem on our hands by pointing political fingers at our opponents and hoping that when we come to power, that we will do any better if the fundamental weaknesses continue to exist. We must simply stop distributing wealth we have not created. We must stop spending money that we do not have. Mr. Speaker, it will not even be sufficient to just rein in expenditure. Mr. Speaker, we must embark on an aggressive program to mobilize more revenue from within.
Any eti owura kwaku ademan kwaten oboase west about to mpehia so mrahye bedwani ene wakasa ye a wode adesere ato aban anim se asem hia yemfa nsoma bata we die mrahye bedefie ho no ma owura kanofori ata ho no mo wode maka edi esi nanim se omba bi ento Ghana mampani na adodan kwaku fuado anim se economy ne besan agya ne nanso na agya ne nanso yedi a na sika wode mo se no oman ye kakra wa ye wo ye japade ye tue ne ento bi anim eno no na behwe ne ye tibi fa ha ne ye tubi wura ha ebe wiase ni mo honkonta na etwetwerebo wo se we nyina ne yade emwa enti wo besere wo mo ntwa saade no so eba de obia no ye betimi abo ho ban aye Ghana ye kwa besia bo awo IMF Ajinkwa FM enti ye hwe ni mu se sika ya cha dodo wo mu di sika ne ben na sika no so ye $3 billion nipa ba akokra Ghana ha za sika no wo boro enso ye kwa mu busia bo efisi ye de na akosi busia bo enso na nhyehyeye se kunkum fan cha bodam ni trinwin ye de abeto ye so ena domestic ena gold for oil ade atia hwehwe ade atia adwumayefo ye mfamo ade atia na efa na esen ha na akato na bro na sika ne yensa aka enti bro ni nya na ade kwa no fiti prekope enya ade ma bibini a wonya so mfaso no enam so ma ayema fofo ayi wonu mo adwumayefo no baako se mprempre wo metna eye Bank of Ghana na won hwe Bank of Ghana dwumadie ntotoye afa sikasem ho na wo wura yi din ni Leonard Chumo bedru ya pe ana mrahye bedwane di ma ya pe gushegu eye mi wura John Abuji na po eye no se mi wura Chumo akwabo mo sawo Bank of Ghana wo ho wo kwatena ho no mu a jini wani setanka sirini a wako sama ne tamfu nsuo ene hu abuje ba kokura wo mu asama wo mo wo so wonye Bank of Ghana governor me wo fa adisen ba kokura ni wonye adwumayefo mpanifo ni enti obesre mi Leonard de se wodru bange hwa wo manna ni nkwankrata asem no hu spaye ye de branu a scrutinize amani a wo hunu wonno so nkrata no hwe nkrata ni nutu ne nata wonwura mu mie mu one flip on page by page na won hwehwe twam sa me hwe se eniema bi a wonu won hu so yie no ebetumi akoso enye nwanwa na wode nsemi tujwa wo bra eye mira photosafo kenoforiata enrada wode deputation program hunsam akwada wo man ni mra shebedwafie no en won mo kire se emprempre die bibi te say ye to hodoa ye jegie revenue ning na ye sikasam tax ne embosi agba ne ho nkro ne bankro ne ba no enu bi ne nam so ama sa bresa ntoto ye ne hihye ye iko na ye physical year ne mu nsem fa ye sikasam ho no oda ning na di na ning na so wonsema ma ne kwagina ho nyina ya IMF ejisa IMF na musini aba hade a wasere no ho me wa fa adesi wanyini ni papa wanyire ne ho how can the Bank of Ghana advance more than 40 billion to the government of Ghana in one fiscal year? What is the size of Ghana's economy? What is the size of Ghana's economy? I'm not surprised that the IMF has appointed Leonard Chumo as the financial supervision advisor to the Bank of Ghana. Mr. Chumo, please let me thank you and welcome you to Ghana. But let me plead with you, please open your eyes at the Bank of Ghana. I cannot trust that governor in one way or one bit. I beg you, open your eyes, scrutinize the document, and ensure that the right thing is done. Because in this chamber, when they brought the Sino-Hydro agreement, we cautioned them. It's not as if we did not caution them. We are also Ghanaians. Yes, we might be interested in political power, but we are Ghanaians. We told you that your so-called barter trade will not work. So you've gone round and round and round. I remember. And you are here. Mr. Speaker, on that note, I want to end by appealing to you that the fiscal responsibility regulation that was suspended ought to be reinstated so that we can avoid this cliff. Mr. Chumo, we beg you. Mirasi, open your eyes. Our Bank of Ghana, na muntu na governor of Addison, one yini ba could say. And what and say, ban saying, and a Bank of Ghana, minam sika yiri fiebe 40 billion so. Aya physical year de ma buying. Ade. Ghana ni yakasi ebese yete se amanhudu obi enipa ne do so ana wo bisa en wo chem sa ban ne nam kwame ensa so en wonya sika ebi ye to
ebi yesra and ebi ye kwan fa so ye twa sika nanso so niema ekoso no airtime enti Mr. Twumo waba wo mo akwaba wasra oboa no na boa Ghana na nyesa nwuye Ghana Bank of Ghana for di yebekom no ebeji yensem ya brete mpenten kwa we sika sem nyina ye wonom sa no adwuma enti wasra papa ne pa wonya adwuma son no wonfamoa wo manakwaba Wamanakwaba diana yetua kasiane so ewo ensemfu from na Deputy Energy Minister Owura Andrew Ejapamesa na papa yi wono nso akasa ya wo chechese mudi a kire Ghana for nyane se anyane ntie se good for oil policy ya ebe ya hu nsensam akwa bebre enipa bi nhada entiase esanso mu kire mu a Ghana ye hunu bi pen ya soma se ye nkonkopa bibim na be wiase ne akwa bansapan ewa brad ye de koye no a ye so a ye nkura hwe enti wono mu said the echo so be wiase no wan hwa na esisi wo man Ghana na no na aba beto dwomo HSM medem bia bam ya wonum na gina mfimfi ya wo mo a mayen oil no ye ne di godu echo no ye ntimi mfa nkosi wo mo so chese pen dis obi be hye ntam ya da ntam foi empanifo bi afiase kasa ho na wonum kasa ho no na Andrew Ejapamesa ba kasa ya wo kyerem se emfumso bi ye ne ho wasi amfumso bi ne ho sa medem bebem abebro kadi no adiama Ghana esanse so mo ye ne kwanbone so de a ene nka beka se bia won mo na mo ba da bi na wedi control do so ye de mo ye emu da hono mo enti mo ya dantam de ma oman no ma chese de oman ni hwehwe bia yensa kan adai enti Ghana for ye ntinuoma se Owura Andrew Ejapamesa. There's no middleman necessarily the negative sense. But you see, same way that the private sector participates in petroleum importation, and how is it that is okay? Private sector participation as collaborators of government is universally accepted. So how is it that if a broker is engaged to provide FX support so that Bank of Ghana can, of course, then trade the gold through that broker, that becomes I don't get the negativity with middleman. But I've mentioned to you that there's a broker involved, connotes a negative sense. I don't understand because I don't know learning. I know broker, I know agents, I know principal. So if you in your learning know middleman, you can use it. But I've indicated to you that Bank of Ghana has a broker. I understand that others have expressed an interest to become brokers. That Bank of Ghana is going through due diligence procedures to so desired. Deputy Energy Minister Owura Andrew Ejapamesa and Wakasanentino, one of just a middleman in the womb, one FX, one na age no more. I had done some Bank of Ghana, Sabia, and Posebia Bank of Ghana, no drew Joma. One was sent to me, betting me out to Menina, and Yama Conkind Yamagana. 8 times she be him, it will be any Ghana Ghana for Mona Monesa, so be a Jumano, Ama, and home at the safe Fincham. Adofo ye to asem no so ne aka wo se ye bema mo ani tia da wase a na wugusua etie awiadum yedu kase bo ewo Aginkwa 101.9 Facebook no eya Aginkwa FM Kumase 101.9 YouTube ni Aginkwa FM live and our normal test line how do wa dwe be fa so eya 0204 905655 or so ye to ansem no so Aye quantum crow lawyer near Wanukro ya. Oye Convention People's Party. Amanyokuo no this year Owura Kwame Dwantwa. And waja to Attorney General. Any Auditor General. Say one nko homom. Na obi sa me raise and kabo mni firi hene a. Wo chese Ghana no keta se project kan kan ni dream die akuye dodo. Papa fo mienu ka wo mu bu ma ebetumi ako atia. Adusu nkunim afefe yem public funds ahudu animu ehun kwanye nipa bi fa kwati kwa so na omudi bibia hu sika yesi bibia degeta no tu sika kura degeta enso besi sa meka say still amanfo wiesika na wogusu a wokasa no enu wo chase say o my Ghana sika say mebi mu de agro atopra no ebi de agro madam ase ensem kura na nya akona ba akokora entu wo ka kire papa no say wo momo amani na hopa na de kasa ening na kwafar bai ejina ensem bia aba abonten free eye Auditor General nchen Mira Godfred Odamia Trent edi ama Auditor General na Attorney General kiremu a eye COVID-19 expenditure ehun pempena de sika ye se no de ye bi kogu ye bi fa ye won kru che ening na nkeka mbom na ye hu se de ehun sem esifate ana nam so ma Mira Kwame Dwantwa kiremu se
Auditor General nkwa ho odi ntimi nkoko no ono ne de na se wo be kwa nnwumakuo ma afe ni afe akobu akonta de abetodwa ebeba abetodwa na ba bia akochema na sika bia afefe nipa bi nsa ase emfie ba mfie twam ye hunu ho hwe enti akoba ni se na so Auditor General so na ne ba sa yiri fie so sa ba lawyer pani ono ne sa hwe atentene ne so na wotu ho anamo anka beboa enti osu se so mienu ko nti pam ho a wo bebo adwuma so aboa yen ama corruption said the canon asiatu na wotufuo ne yenkwatie bi. I think the Auditor General said we spent 11.7 billion. The Finance Minister in his presentation to Parliament we spent 12 billion. There's a 300 million missing. Who has said anything about it? I don't understand why the AG is trying to change the law of the Auditor General's responsibilities. Is there anything to hide in there? Don't you think the two AGs should be working together, the Attorney General and the Auditor General? Shouldn't they be sitting around the table and be working together? The Attorney General, he being the chief legal representative of government, is also the chief legal representative of the part of the country, and so he serves the people. And if this has public interest where the people need to know, why is he stopping it? Someone mira Kwame Dwantoa eka yei ejina na muntu a Godfred Odami Attorney General wotu ni krata watro dia koma Auditor General so na sa General fo emienu no suso mo ye adwuma bo mu ebe yie na ese General fo no ba ko kire ne metri so wapa enti wonfa huitei enye hui na no mu na mira Godfred Odami edi anu ye bi koma Ghana Center for Democratic Development CDD Ghana efa ensemfuwa bia wonu mo bisa ewo krata Attorney General Godfred Odami atro ntententen ade akoma Auditor General se wonu wo ho kwan se emra no wofa no odidi dwumaso no gina mra no so etu eye oman na dwumayefofo ebrekro no Auditor General no so yetumi tu no fo ana enam so ema wo chieche nsem ni mu fa CDD Ghana wo mo nsem a wo maba abonten abeka ene se do mpese nsem ne yo no efa ye sika sem ekwan ba ne yesu obi di sika ye befa so as Auditor General kobu akonta ne wie de won sunsuaso ebeda Ghana fo a ye betu so sa na di odi bi emra ne na die na wo kire mu okotu articles yentie bi. Alright, indeed I've said for one to just that I want to withdraw the letter that the Constitution has mandated and to write. I stand by the contents of the press release today, and clearly you see the constitutional and statutory provisions that I advise the support of my position. Tells you that my position was justified in law, and on the contrary, the positions taken by some civil society members are clearly insupportable. I think that the call for me to withdraw and advice that I gave to the Auditor General is lawful exercise of my constitutional mandate under the 1992 Constitution, and I've referred to those provisions in the law, Article 189 of the Constitution, Article 295 of the Constitution, so that's the fundamental provision, Article 88 of the Constitution. Arafuo wutie articles a Mira Godfred Odami equoti ene wo kan echiremu na eho no mokwa ye wonwumaku a ochiremu a ya drodro no ho ene ye wenie onu nyina so ye de quote bi ahye wo no ma no wo kire se wo no nko a ene wo so tumi wo Ghana mamraku ni afi apem ahankuna diokuru mienu ye tintim ye no so a wo gina so tumi di tu wo no mofo enti eho adwuma ene wo ye no wonye bibia ene Ghana mamraku ni bo abra enti said articles no eka ene said ye o chechemu a wode article 295 eka ye kasa ye si super ekwowi article 190 ene ne nkeka eka ho no na ni nyina akogina tumi a wo no wo se Attorney General a wo san ye atentene ne soafo se wo behwe na wagina so amasika sam won hyehye ne ntotoye ekuhudu anipaku afa wo mo nsem said ye wo no de bebo abra wo de bedi dwumason wo bedada no mawie payo no tumi a wo ho na ono so echirechire mu ni sentine se CDD Ghana esusu se wo maniema mu na ho na Auditor General so tu anamo a wonfo aso na mfo aso ni ko wie sa no na akwedi pa mienu adwumayo eba no se de kwa husan papa ena Mira Dwantoa so kwa kan bi kro na
wono nso wakyerɛkyerɛ mu sɛ de nsɛm ne tie ebusua ye to akase ne so ewo ensem fufuro mu na ye kɔ bɔkɔ ensensem mu bɔkɔ ewo apa east mantem ne mu ewo mai kronkron Ghana mu na ye nyina nim sɛ be na kakra ne bɔkɔ ɛho nwokra bɔkɔ eye bia ye ka entokwa ene sɛ adwoa no na akwakɔ sɛ bi nantwibini ehu sɛ bia nia wo wese na nso no na ase no eye pacha enti de bia da na asam na atɔ hɔ no mo na mi ka sɛ ye ya de gye mu hɔ no ma bambɔfo hɔ no ehwɛ sɛ asomdwe ma pa betimi akɔsom na ne ekɔso obɔko no nyinaa no mprempren ya de otwirem a efiri ahensam ya da hɔ no firi tete besi sabre ya na no da yi a wɔn masan akɔso obi foforo ya de ho nsensam ekɔso na aka obie enwema mu asan so akanyan aka ho bi ama owura Adib Sani wɔyɛ security expert wakasa abɔkɔkɔ ya wɔtwirem sɛ asankɛse wo hɔ eba ya na franka ensiso enu nti wotufo sadie ekɔso obɔko no wɔre mo hwɛ na wo mu entwa so anye sai tete ho saa be ho ane sɛ na ade asankɛse na abra ɔman Ghana ne wɔka enyina ne sɛ etwa te dɔm ɛya no mu pa bibi sei ɛna wɔre ma fa ho adi wɔre ɛbɔnem enti wɔn na ekɔso na bɔko ɛna bɔko adekye abɔko kyɛ de bia no na gye sɛ asraafo kɔ hɔ ansa na hɔ adwo no wɔse ɛbɔ kwan to hɔ no mo ama nipa bɔnfo a ebi ɔmo twa ɔman yi ho ahyia yɛ wɔn etete no enya nkombe wura man mu no wono mo enya kwan ewura mo wura mo bedi bone pam na wo kyerɛ sɛ wese no ɛwɔ sɛ mpanifo mo ani da ho no mo ya hwɛ yie esan sɛ ebere bi enya ntie senka sɛ twutwafo yi a wɔn mo ama hodo atwa man Ghana ho ahyia nanka wɔn mo pɛ kwan aba wura man Ghana mo nanso no mo yeyeye a ɛya enya yie ɛna ene de ɛkɔso bɔko no wo kyerɛ sɛ anso ɛbɛbɔ kwan to wɔn ma sɛ dipa bɔnfo no wɔn enya kwan aba be wura man Ghana mu esan sɛ okyerɛ mo afie twa mu no wo munya ne ntie sɛ nkrofo bi kura no mu firi Burkina Faso man mu ya wono mo ɛyɛ nkrofo a wono mo kurakura akode enti na nkomo wurawura mu aba bɔkɔm tie sɛ ndɔkɔ hɔ no no wo mo so dɔm ho ba begim ɛna ne abambɔfo yɛ ne tententem ɛma wono so saade nanom ɛno na wo kyɛ sɛ de ɛkɔso yi empanimfo nhwɛ na wono mo nsanso ano ntem anye saa wobɛhye obi te baabi wo plane anampo no wo boni tirimu pɔ so ɔde ne ho bagim wo se de bia no sankrofo wei yɛn kasa bia mu ɔkyirikyiri anasi yɛn fa ne sɛ aha de ɔmo ntimi mma na de bia de no Ghana ɛyɛ ɔman kronkron a kyɛ sɛ asomdwe man wo se man hodoɔ no a ɛyɛ na tutwafo akɔgye fa no efi ɛsɛ nkitinkiti sɛ ya na yɛka ne yɛpata sɛ be wiase no na enipa bi asɔde wom enipa bi hyekyere ɛso mu kutupa na wɔdom ɛdi bɔne a ebe wiase ɛde aman bɔ anase ekrobɔ ɛna ɛba enti owura Adib Sani ɛyɛ kokɔbɔ ɛna ɔde ama Ghana mpanimfo. It is an incontrovertible fact that indeed terrorism is closer than we think. Just that it is not everything we can say on TV and on radio. Just before I came on air, I was reading a certain report that points to the possibility of terrorists instrumentalizing the conflict situation in Boku and the need for us to be very careful because high-handedness can lead to more people, joining the terrorists. Besides, about a year or so ago, there was a police cable that pointed to the presence of certain individuals from Burkina Faso who had actually come to fight in Boku and were on their way back, and the Upper East Regional Police Command should be on the lookout. Not too long after that, there was another national security information that pointed to some movements to certain persons fitting the description of suspected terrorists in that area. So it wouldn't be wild for anyone to posit that perhaps they might have even come in already, and perhaps either side of the conflict might have made gestures to these militants to join them in the fight. Any eti owura Adib Sani wo security expert and wotufo was Ghana mpedifo ma wemo ani na ho esan se tutwafo no woro ebewru obi mamu a woro mo bobu nkrokratuo nkrokraseka nkrokragyan ene hu se enkrofo ebe wo mo ye nipa bonfo ye acheso munya boni o mo bedi wo mo nam akwaniasa so ena eba enti wo sere pa sania nanoda entokwasi yi Burkina Faso eme honomfo bi ayetu kotenafo wo man Ghana mu no saa pepe be hwe ne nipa bonfo yi
wo de wo ho agim no ma ba oh yenso ye tukotnafo ye pe baabi atena ye pe baabi abu ye ho adwa be wiesie no na wonom e ba be di bone nti de e koso oboko no waka asesi su dua bio se empanimfo nhwem na wonom hwe no kra anye se tete ho saa ene mfofo adan ye kwaya de hyema ye gina we so ye twa ho ne atonkra be de mboko amno ne nsemu. He wants. What's the wedding is? Oh, you butu ankasa. Messi, Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding, where you hospital? Sister, where I imagine there, few hours to my wedding. No, Monsieur Semu, whom I yeshepe. Minkata was a my husband is sick. Hey, Jamo Tornado. Nabas annoying. What's the water tested positive for malaria? No, never one for ambulance. No one. Ambulance. It's not a bicycle. No, that's from Kakabo. No, kick. Me wedding gonna me make up Nina. Sometimes nearest pharmacy. So wanna meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria bruna. Inyo. No ye na one chair. Mukuno china nenadi. A brand pa. No kuniso. No pona waka you may kiss the bride. If you want to show day. No, Donna. Man, you don't know. Indeed, woman malaria and to them. Lufat. A malaria drop test for malaria before treatment. FDA Ashesa Egedia in Kratoi Ajatum say a ye. Ano kwa maji Hamedi. Me pa chinyi jufwa na namaji Hamedi sano. Doctor Amagashi na me come for the amount. Ya dia eja etunya duote hamaka sano de hamaka ye juma. Enu ne betu ya dia na se. Me nuen kwa chinchi mrawate na bomo chichi efiri nsuase beka cho se odenchama wu a ye nyina chinye maso hwe huna dia tum se Dr. Amagashi wote hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya dia na fo miensa pe odi betu ase. Asthma enu so si manum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa chinyenti ne yakuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne ntontia waje Hamedi ode trokunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe Dr. Amagashi ya kira kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai for wani kira Dr. Amagashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na sopa emfa nkwachinchin baabi amiemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Amagashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrada edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. betu ase Amagani Amagashi a ene ehu amagahoho fa wani kire macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuwa da edi kwesi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544580936 Dr. Amagasiana wama me ho adwiri Obiara ribisa neda me shiva and pay me yan wasn't brodo me see all your alternate fatigue in a fever so on pay me with pizza me see all your alternate malaria any more general body pains but I'm free sick of alternate everything be alternate take off in be the ultimate no alternate malaria fever no alternate ni mu fatigue in a headache no alternate weja when I'm young no alternate Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue in a headache, no alternate. Weja unami yao, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo. Foligo capsules ni syrup your multivitamin fofra ejema mo fani benina iron zinc copper folic acid vitamin B6 nutrient ashimuma Foligo brama oxygen aye twiko yemu no eje adwuma yie na honam no so nya hode a ehwehwe Foligo syrup de beda malt ne ewowom ne jama mofra Foligo blood building nutrients so won ne pama benifo emiketufo ni obi a wayare na ho tono yankase FD ahwehwe surgery nkwatu mu ajatum seye Arafo yedamase egusoma mo akwa abase mugusu a na modo agenkwanti mo fidie no
Eda so da jenkwa 101.9 kasafidie so yesu ye ni so pi. Yet one semwa ye de so mu no so ye free o man mu kwa ma no ne nsem tew. US man penny Joe Biden na sabre na dokotafo aba abonten abebo amane wo na pomudi mu na ye beka ya wo bra COVID-19 ba ye beto dwa say US man penny wanya bi na wanya bi enu mpanifo gina no so ntentene ehwe ye tutu niema sra ne abasa ye niema ne tutu ye nyina pepepe enam so mu onya hoden enipa bi hu ne se ohonum a na nsunsuanso ye symptoms no ebi adadi ewo ni padua so enti akwaba asese sa na tie dia ye gusu a ye bu man pre mampani di bra no wo be pre ni pre no suo ewo US man mu na no na so wo be pre so wo mpre na mpanifo hwesa ye bia na pomode no ebetumi apre amankunimdie abana wenam so ama na dokotafo ejina no so wo White House ayen so ne so ntoto ye nhwehwemu awodo afa na pomode ho wo mu kyeremu anyame adawro ma wanya mfie duo wo twe na kyese nyame wa di ne ho afofie pa nanso wo mu hwehwe ye keka ne ma bo mu no oma hu sa papa no wo ahoden a wo betimi apre mampani adwane ne mpre nusuo na anam saade no so ama watimi ase ye bedi nkunim atoa so ewo amamwo kwa so ene se de wo ye bedon hwere miensa na dokotafo yi ewo no ho ehwe etoto niema di wei fa ha emoja wei kwa lab we mu we ni kwa akoye sei sai na ho nsem ebekọ ni nyina nkamfu a wo mo kire se wo wa hoden hronko a se ekoba se wo pribio mu wo kwa obetimi ede akọ arafo ye gina wei so ede awia edu mienu ensem no aba abesomo eradi wo hyamo na wonyam kese na onyam kese pa nyumako bi ada ma ne so yasene mu awie na ansa na yede madwenkyere ene nyumako na dwatonde ne beba no yentwa ye ho enkwaje nkrato Skin City Laboratorium nchen yeba. I get wings to fly. Oh, I'm alive. Sorry dear fa. Wan kasa wo de hoahoa wo hu. Mo hwe me skin. Ama me sha atare a memre kra. Nyame Sure Skin City Laboratorium adepa ene ton no. Ye hyperpigmentation and a hypopigmentation. Eno ye yadewa hudu bia ewo redie nani a Skin City pe ene betimi ye free ho. Malesma eye nam so obeye wo manim sunburn area show freckles ene nkeka ho. Eno danche ye ka bibi se acne. Acne ye pimple e bani panim. Ebidia susu. Ye wo ititosis. Not one say na don saka skin na. Wo Phyllis skin rare facial ye rare ho. Senior eno ye white dot any patches e ba we die nani. Ube unso bu ho we die nani na muni said ye bubu pleats. Ana guidance and keratosis eno so ye strawberry. Strawberry na kwa ye sa wudwa akokwa. Said ye akokwa moti ye sisimu kadem no. And ye wo anti-aging facial creams. Eno esiesie wo wrinkles. E mani pedua ne sane fefefe. And ye sa wo se wo be ware. Was skin nye. E Skin City Laboratorium pe and American for the amount. And ye what dry dark knuckles and no aye won search ye tuntum. What mu so be ne color fepa. Nanso ne search ye yinama. Afa ye what dark neck. Ukwo mu say no na ye tum. And ye was severe dry skin. Ye was severe oily skin. And na damage skin repair. When it aswasa. Aye Skin City Laboratorium pe and American for the amount. Facial and body waxing. Ebebwa. So wo Skin City Laboratorium achira kwanya. Ye was sokori mampo. Affordable house in share ni mu pe. For 0248 936297 0248936297. Ofa Jones for my phone name to for your better Skin City Laboratorium must say ono mu na de wadwenkyere eto aso na eye ama Florence Akismi edifri se hwebekwai and watch a second oforiata ada na wuko to Bible o to any Bible mu ani apamu wa wunkwei ye beso ani die kwan so Bible no wa fa tu hofo nannam nyame kwan so neja wadwuma kankan ne to ho no ama Ghana fo abradodo Ghana fo huna mane won hyehyɛ ya wode ba ye ho adai ebre bia ne die etu hwesa kwan no so netu anamon ene waka ama Florence aka asem ni nyina esanse owura kanofori atapo bia obi a o the Bible o se o the Bible na ntepa this Bible no ba bia onu obi ekọ no obi dia no obi ni ye esanse Bible na kan se eni kwan se
yema enyanka wona woni bie wona wonfie kwa anim omukọ ahotire omotete enti saa bre ya pensioners ya womo abrabo nyina akwa wo womo matete womo su wonu esu okofo su no mo mpaso de agu ne so enti wo kan de na wa kan do musu koyi no mo ne de boa womo ye sofa ye kufo a wode ne ho baji mu eno mo hu sama ne wo ye hyi no anya no a enka pensioners ye mfi mo ati ase ita mo na maame na sepa yo na we was say Ajenkwa news de bia no ye inspired e wo kasea ye de eba no ho wo se twede mpo Nyankopon enhira ye nyuma pa ye bo wo se nchia hronkonkoma Ken Aiso Biggie Zoro ena Abasa wo mu nyina e wo hefa King of Metal Scraps was the way free 80 ho no tafo mazi and awie wade abraye 80 ye da se awie na de papa ehene na we yesafo ahene Lufat dedicate 7-member committee Abbas fidada ne hwere mo so mo hwere life was ne adwani mu ewo eye na wo mi entry fashion design osenchi akese enkoma meduma kane cat kisi ena emprempren cat kisi eye presby asafoni mu cat kakra na wase Alan so no washamantwe baabi ena omo se nkrofo bi ye economic gurus wo mu nyina wase wo bu hu wo mbo ma mehwe ma be se Ghana economy e ma sese Ghana ye ho chroye gurus no hwe ase asaro na fantastic Wilberforce or the free secretary asanyene so or reshe a speaker of parliament Urban case for Smani Babin. Say papa no o manimo papa na nani agye so papa ne nyuma wo ye efa nsem wo ka che miracle no furiata o man foto samfo se won hwe no afa ne sanka pensioner sisika o se papa na ye nyame so adwuma e de amaye maame no ne ye papa no mo kwa ahomegye mo so machi na adedua ne de free anwe futu ena wo se nyame anim nie owura no nyamfo kwa akukwaten ya wo ye mrahye badwani oboase west na sama wo ka no nyansa wom eta sompa enti one ne ye adwe na wo tware puruse esanse woni bi eye den na wo kwa akọ chabie anase wo kwa akọ saibie de wona wo se ebo ho eban wo se ochia wienchia soronkonkoma eja tola carpenter na wo ye ardent listener Emma Ajenkwa FM de bia da wo tie yen anopa awia anwumere anadwo de bia na fidie eda Ajenkwa eja tola ye da se sanso na de duaso da se na wo se Ajenkwa wo hefa ademra ya no ebe nyina hini awia yi wo tie free ho titola ye beda se na yegusu ademajenche ne ba Alhaji Sidibe oso wodi ani glaucoma cataract na trachoma eye ni yade a entena se menka wo so de wose wo ye ne se bo anan tutumirika wo na mromu eme yemfa se kan ka wani no Alhaji benam eye dura nyamede adom no ene ne basa yiri fie so na wasan yade akwantu mu dadwene honhom wiase mu hawo awade mu atepoi sikase mu nam wayemre ye tesawugu ha no ahwie gwa eze nguruma ye no ano no ate afaso na ahwie gu jam se blo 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 enhyem kran kwa ofenso na monzongo ye ben masalachi for 0266 66 66 68 and 0240 99 4362 EMSA Construction Limited EMSA adwumakoi abaya eba dansie ho nsam dia na wo dia kwakọ down ne sanse ukoti wo mu a ubetwa eja wadwo wodom se edan ben na pese osie eya abansoro ye no ye store building anasa apartment offices ahodo ni nyina no fakodan EMSA esanso mo nko na betimi aboa wodom se eba plumbing works a eno so fabra se ye mono se dada na pese osie se obe ne kama electrical works wo mo ye ne kama sanso so na dan no ebia baabia wusisi ye no wusi ni ensuom se wabam kura buoda no ho esanse ensuo to ya na dan na nonom saa hadwiri ye misro fakodan EMSA fo no musiesie ne kama emfama ebia fe na pese osi dan ne bie enu ti esese e draw no kama de ema wo anampo no wo de wasini dada ni nyina ne ho adwuma wono be ne kama de ama wo enti wo se baabia wo bia no hwemo kira kwan no meye wo adwuma emfama wo esanse wo adwuma ye no ho ete na wonom agidin ye papa ya enye sikasem bia misro bo modia so no mbekasa 0244 84
3480 and 020-2282-888 ofre wonoma wo bebeje osuna ne wo bia no wonom aba abesomosompa yemfa yemma ne nko register wo mo wasi nsohwe no e wo Cambridge AHS or say yes you can emfa woni said ye wo bana bon wa koduro yenko sesa ye no obeye bia o transfer na obetwa ye general arts, general science, business, home economics na ye fa admission ifiti SHS 1 edikosi SHS 3 ye vacation classes edema SHS adisuafo so obetena fia dane tosoma kofa asama bra ode fa ne bra never pay bibi sha dream ye school no anya adwen foforo de akada da no ho ye press HS classes edema JHS adisuafo ye wodeni oborden na wasi examination set obi school mo enya afa ne ye de no bekwa atima bia na wonko transfer no kura wunru honom no na poso ama ru afidie wasua bia school mu ha na ye tro no for 0599 267277 Niaba Joso. Abi na sha savings and loans warma ba boa masikasam twetwe kwankan enu nti wudwa wudie adwuma wo ye fa sikasam kwadan won wo mo so be so asene kama wo se bia na ye adwuma yeni abadwuma yeni anasa kwankwa adwuma yeni ni nyina na wo me no bedi kasubom amane me nyina kwankan de amaw onioma na abedro na opeska kwakle no enya afi na akona ntenkrofo so ama wo nsam adadie mesro kwa account ahodo nyina no betimi akwa kobia bi wo se yanka ncho se SMS bank and internet bank no ama banking no ayemre bia na bia betime yiska obetime so discount hodum ebri bia opɛ wona tena kɛse no ɛwɔ adum kumase wone agekuma bronsa atenten no ɛna edi enhwɛ ni mu frɛ 0270 010026 Swift Go edi yenanti yebekɔ jojo enu nti tutumrikai na kɔ wo Play Store ho wo fa phone na fa ho ke can download the Swift Go app no na nka phone so ekoba se wo kɔ asori wo kɔ party wo kɔ ayie wo kɔ outdoor wo kɔ engagement ana wo kɔ bibibia bomodin ane fresh Swift Go edu nre bi kura wo ka enso honam ya wuntie wo se wo gyaisi wo kakra na wo mo amodo wo nante wo de wo mo nante asuro bia nim ehu bia ni ba bia na de mo nante de ne se woman ma 40 to 100% discount and we are charging on customers for 0302 905777 and 0501 647600. Na Master Joe etun safro ewie wo mo hase ba bia wo bia no wa bia na prum ato ho no bre na won somo esompa esanse ba bia wo bia da to safro no beba wo nan so ba ba ye wadwuma kama e de ama wo was still be pm e wo new engineer west dia e ya de air condition na entimi mo adwuma yie emu asisie e bom frama na chese frama no kwa chese mfutro wom anampo no frama e bo no e bo hyew e ba sai ha adwune yie bu ho no dede nko a e na wo tie o conduit na sisi pipeline wo ye ho adwuma fridge ntimi mfizi yie anampo washing machine no ntimi emfi nioma no ensuo entumi enko wo se we nyina no besiesie ne kama opem no so asa na me nyina no emo no giaw e wo na kache ye abo no fom pa eno ti ba bia wo bia bomoden so be hwe ne kira kwan na wo no aba no aba be soma nampo no wo abaji de wo hia na tena kese no e wo abepo kese county hospital woni Kumasi Girls Senior High School na edi enhwe ni mu free 0246 480617. Entrance University College of Health and Science yegusu fa suafo minu ya bibrema to yem yankwan ye wa akwanya na ye Doctor of Pharmacy program ebenam so amwanya degree e de abobra na program wenye program bia keke program awoye obuoni anidie wo muso pa na odi nya adwuma nso so dia enya woji akatua tentemfu yegusu afa suafo 2023 adequacy 2023 academic year no yegusua free 2022 adeba anu ti kwa yen website ho www.euchs.edu.gh nefra 0509 086651 and 0509 086631 yene kwa me Nkrumah suapo no na aka abomu a
ya de sa dwumadie esomo Dr. Frimpong Manso ewo tete mofra Herbal Clinic wona da no ebo adwuma ho na woka Dr. Frimpong Manso a na wa bodemrane edurowura no ankasa nie esanse ehahama ekasa ote doctor ni maduro yie enuti enuro yi achese ekokwa ebrentuo mu ekotetie ne ekotwa ye ho akwankyera na asa mamra ansa ne etwa eno okofa de besa yade wo se wo yade no nani edin sade na da wo de aduro kana yade na se betu ama fa hodie ayawo dia enti wo fiase a osi efiri utresu kosi unanse se wani ene haw aba ho wani no ha de hibia eye glaucoma ene etete wo ete ena abesi wani so wani no nhede hunade ye wo ho wo hwade na obisibisi ka kwan wuntimi ntwamu bi gise obi hwo nsa anampo edura homache de a wo nante wan hwe ya ka bebo da bia na sensu efiri wani so ba se nwusie asanima basa ni nyina no doctor se brain no nti wani no se nwan emfa emma wo se nwedwe ye de bi na etete wo stroke aka wato ho no mo ana wo de no eye pressure untimi chese obi kasa ya na yam ede show entenetena ho emma nyoma enye nsem emma afe enam nsaya de ahodo wakoti bi eno nti bema obema no fonwa na efon wo ankasa karihwa kane no sene na etie ni mu ahoden tie no sese ekofam kra aye kete etweko eno na wanhwe yi a obeka se bia no oba no akofa no ne ba bi na so nenso no wa na onya nhodro mesrew bomodia so obeka Dr. Frimpong Manso ahweye na waboa enam kwan so wasiesi no manyina e de amaw amotenka no asode omema sam otimi adi ni yiem na wasese ebesunsumu asam de a back to sender eno so no ba bibia da wo haw no ye tufiri ye bonadane akọ enti ne opo se ye no wono ankasa ne benya no mo Mr. Dr. Frimpong Manso e was 0240833297 natura kwan tanoso apatrapa kokukrom eja mensa bonsom ho a na ubehu natura kwan Mr. Friend obejo so na emwa bia ohia no wono so e de adomo adofo ye to madwenkyere no so free Facebook ne normal test line no so akis mi Ebenezer de free sehwe kwai also won monyamfo set Jedu Deputy Secretary di ma bebia ni anwea so bekwai NDC Oweshe Mami Felicia Asare wono ye adwuma bebia ni Gold Mines Company Limited happy birthday was sister Felicia Nyamishrawo won fifofra ode aka ho no so na we yakwase wo taxi driver Eddie Free Santase Patasi station ho no so man photo samfo kenoforiata Ghana ba ye nyina we ni nwanwafo photo samfo ayenya no na obo adwuma enti ebe ya yenya ho asem ka odi Free Santase Patase Abreport Junction enchi akase wo so de ma me boyfriend oni monyamfo alankwajo chematem 2024 president na we yensafo ahine Lufat makenkai wodi ye no asade aba na we senso so eya brefuwa Faustina Corpora se wo hweyen ewo eye Fidelity Bank no ye adwuma ewo Swami police station prempre ho na owo duty enefiada yada nyame asepa o me nyina happy weekend ana nana akua moaboate na abudi family kuma central AK Dr. Bagomia is coming osinchia kese enkoma engineer Benjamin Arthur CEO Edema Fair Wages and Salaries Commission oye adwuma sonko ewo hono a ebura dwenenti ase so eno nti awie oma no amo so ogusu a ebu adwumayefo ene ye ntotoye ahodo na we ye Pedro wa Madina Cruz also wo share life in Indianapolis leye tano so Kesby Junction hono mo a wo se wo maye mo fire ye bo adwuma pa Philippo di Fret Metimante Mage store ni hwe ni mu pe SDA school na nim ho also wo de adesrade beto eye emrahye bedwania owo boko anim se won kana no ntum kakra me nya asomdwie na wo ye dededodo ada no confuse Ghana force ho na one no wasem enchi aka se wo de mane mami Auntie Mary ewo Jeniso Chris Body Free fufuo and was a minority leader wo mrahye bedwafemi rato 14 jai propaganda na wo ye no na aban ne hweso nya nadwuma na Ghana fo ya bremo papa ene mo nsam keka amokeka na we ye mi rabondiata ose awie wo magenkwa afam adwumayefo ni nyina ha na yama agya atuato ewo ye adwuma ye na wie mu pa Awurade Israel no onye kese pa
and what as and check as young comma ora asan ayo on one casalinua wachiase and nessa wa Auntie Teresa amwako I no so water full share so I'm fajin kwa enia gromi rabondiata ya beda se papa Dr. Samuel Amagashi say magade magashi na ehu amagahoho wo yade na ede yade wo de akina wunya no aduro ho e bia na yade no kwa hu ne say hunamani yade nso na ntesa sunsum bi tachi oyoyodiom ana ama yade abenya awukomu enti say ye Dr. Samuel Amagashi say eye stroke ulcer asthma ene ne nkeka ho wano monsa no mano ama dani de nyina na ugu abusu na ni mu asenkwala ma fans no da gotem na wo jeso kini yade nyina asibetu wodi ani yeduabo awo mu no me yesiase adome wo firi hene so amema akro kani police house on share ni mu honom na abehu no for 0544 580936 and 0547 044307 Isaac Paint Enterprise was paint makuku dam na hye yenkwa na nsa beka bie eno ti wo paint papa ye be ma ofie no fe adadie paint ane bo no e fode a na de ni akyerem e Isaac Paint Enterprise ansa hode paint mu asort wo nsa beka ni nyina ebi o paint mu ahodo ye wo DTM ye oil paint wo ho semi gloss satin extra flat ne keka ho ebi wa hye ho ma e bo da fam kra ejise de efie ne tie bia da wonya bi de twi ho a efie ne be shine ebeye fe na won so de age wadumanyam Mr. Fred Doctor Azeman e 0243 975756 Lufa tablet this suspension to Bingo Pharmaceuticals in Sanu Adwuma menua edura makato say ye ko weekend say ya bra ye nyina na ntontomo fia bi ne na esa toska na no kra wuhu wode betwu moja ma malaria se wanya bi nso so adwuma wo ye ya wabrenti ekokan wato wo pebi kofie na bobo eto Bingo Pharmaceuticals nsa no adwuma etufo nkoke o kanemrom ka sonhye ni mu na won fra 0541 268721 Nana Fofo no Gloze Spiritual and Herbal Center Nana etu safa wo ha ne bra bedano na won so ano ema wo se ade na so oha na so wo de akotatima adwa na nsa ya ntoni nyina da bo ne bede fa be hye na boboa no esan so be sansamu aso ne nyina no mako de ama wo se yakontu mu hawo anampo no ebie sikasam awade obi ewie wade obi etowade kadebo otwade ayento se ne ha no tie bia da esunsumu de no na na be so ano e de ama fa hudi ayawo de na natural kwan patch number 2 obo se kwantempo no so frɛ 0245 167857 ene na yenkopere de papa bi was Skin City Laboratory maka akyerɛw se Skin City car no wanfuru bia ye kwa agyawo ye de papa bi age ye ho sakyerɛ na wonim sa was skin nya wo sha atade a e fa kura ye hu no na sa was skin e fa wo de fa atade 1 city 2 city 2 ho wo na wo sene no makeup si bia ni enku ni siesie ma redie no wani mu toso ma wo na mo ahwe beka so makeups enso na wonye makeups eye na nso oben ayi ya amanfo ani ase ebi dia hyehyehye wo mo space enam so ma ono hwan ya kruche basa wo ye ho adwuma pimples yo na hoduo pi obi die ya de bow bula wo betu se pom ana sport black na pimples no kwa na akeka kamani mu no ni nyina wo be yie firi ho obu a wani na sese yie wo bo se wa ye tuntum atwa nkanko ɛhɔ enya runabout aka afa so enso ani mu asɛe wonu wani nwanyine dodo won sai che nyina ma na ase anyine ɛyɛ nkubani a wosra ye Mrs. Skin City ba ye wo se menka nkyɛ wo se ye pamunku kankan ni nyina free system ni mu na ye de ye pure organic product na ye ho adwuma na ye wo enku ahudo bi a emprempre wo kwaware wo skin ni nya body ni nya ana apese ye fam ye bisa se enti asemasi wonie ana na wade da no ho ayefesa no onsa krontu amoto mbon krontu ho kankan bo modern na bra straight marks ajo ready na boso ye wonku ahodo a ye de ye omanfo ho adwuma ene enso onimdie onipadua ne na kwa mu enti ye mfanku nka nipa keke oba ye gibre hwese wo skin na wodi aba no sign and type netie wo ye tuntum wo ye adantamu wo ye nipa kokko na wo skin no kra no ye skin na bubu jenjenjen ana sa wo wodi ne sign netie ansa na ye the product papa bi account ye wo creams ahodo a wo ba yatena ya Julio 1 kan ho pack facial cream kan ho gold eyes kan ho Stevedi wo ho Julio 2 body lotion BB Chanel ye wo face mask papa
drum wani ma enra nwumre ana donhwe ba ko achi no na yensenkyere no wacha ye beye senefo dunan na wona wosene no bra maxima affordable housing kwan na da honom na ye ni main gate ni na di hwani mu friend 0248 93 6297 0248 936297 yaba joso na insurance company bi si ankancho sa kwanya ba de amao ejuma na abeda ho enunti bo modern so baba be ye bie akatua no ye emu ade ye pa na wasi ankancho se we senior high school kwa de wobre no anie sanso so na we tertiary uti a eno so no akwanya abie de amao obi bia da wani je ho no mesro na wa 0546 633426 and 0244 378896 what do you see we baba beja e wagenkwa FM front desk na wa bomoden a frem penimfo anampono e bia na ubisa agenkwa FM etwa kwan ye wo so Amatel Junction Tobinko abronsa tintin bo enti bodofo bia ma ne wunua bi ubabi na ono so enti ho na mo essence insurance company kase pe di mu e na epe adwumayefo yi arafo ye gina so de nsama de be so mo awiadu mienu nyina asi ha ewo jefo bo so de atoso edunson eda fiadem na ye beda wase ama omoniti ade na babia wo bia a wutie agenkwa yes ready say weekend won fa nko non sign fa umra sumdue mo o creditor wo say no edit text message adwenkyere e baaye ye ni so papa sa de wo doye no sa ne yeso ye dowo ye de na se ba makwajo safo Michael Kantanka se wo san sem ni mun sa so ne so